Odo ena edi adie nyina ekan anyumre yema adofrum nyina akwaba edeba salvation a edwumadie so baby a wo hwe me free bia no me yimpa yese ensi uyi ewade nyina mu se wotike mu na wo hwe ye wo adwumam na wo hwe ye Facebook, YouTube, TikTok Salvation are with Evangelist Ujera Mene Abema Samuel Owusu, the chief Bible reader. Enyumre yeno baby din komo afa Awurade asem ho. Tine wukue enyumre bomadena na etweben wo fidie no na ene yenhia ewo media no so ho. Yere junwe ejo tata enche kura na ye ko studio bi ne yede nyame asem ayemfre mo abrel zebra oguso awutie nyame asem eye Evangelist Ojera or the Salvation enkwaje bre na edruso a ode ebrel na yekoso aka osese won saka link no a bomodna na share video no ema foforo sisi a na e drop comment no efamaye ene message no ano ohye enti bomodna na etie bi na asem no bekọ wiye ubenya emfaso bebre e de afrim na nso ode abobra All right. Sedie onyankopon esido ewiasene. Odene dobo wo no krono mai obi obegye die no onyira ne mo benya dankwa. Ya transe enwumre ya transe ye bedin komo. Enti menche hu bebrebe yebekọ Samuel onchei Samuel na odi rampa bom yene amoti enkan Kumasi Sokoban Wood Village na mepacho ye kasa ifree True Faith Church International
ukwere bia empaibo if you be a watch night meme die anointing service opeso ne atwetwe nkomo ana wo penchire mu bia e fampa bo ana se opese ye bo wosu a o hwe Facebook and YouTube a e pa cho numbers ne na da screen ase wo no a fa ne frɛ obenya ya sofo no ene wo akasa number di kan ye soft penny odi for Jacob echi number de to so mi no so evangelist me number o hwe mo TikTok anu aso akọ profile ho numbers ne go no afa no afrɛ na oni aba bi hiem kuma se sokoma wood village ukumase ba ko pe e ho asem na mpacho making enti ye beko sam che na ode awura mpa bom na afei ene anwumre yi de Kristo wo man nso ye de atoa so Sam akwaba na bom ti say ami adom na so oh Kristo adom me nso me ho ye na nso Kristo di ache wasai ama ya be hia mu biem adwuma no de adin o ahwe na adwuma no se de obresi abai na nso eja de wafu adwuma no dɔɔso to hwesi be wie ni nyina pepepe enti na nso ye beto aso ba bia hu no de bedu bia no na chese ye de asi enti fie kompa bom nim so wabre home no abehye oden adwuma de oye ne duru mu jamu a na etu mu jamu a na abofo na maakew wanya 1% no ye one hwe enye so say wo so ahine ne fe na ne den so nti wo mu sori ano mu didi no mada mu tunkro mu ne nyina asem ato wo yeso oye ma no to mu jam nti fie kompa bom wai okay that's it adofo na tiefo ne ahwefo e bompai enyankopon ne abankese awurade atumi ne ahoden ya wode a wona wote de ne munyamu wasa chere se wona se de wodu wiase ne anando bo wo no kro no mai na obi obagina de bia onyankwa wanyera enti enanwumre yi wabo eka ni padua ho ban wode onko abeti ahia mu studio hasumdue mami ehunu bone antebone domfo do ma yedoso yese opo acho se koso ahu yembo fobone ne mato nyina che na ebra ya ba studio ha no ma otum no nkonkunu bi chidom atiefo nso na hwefo mo hwe nyina no ti asem na se mpo bi yade anasa manye bi dane so wafa asem no so no tutu nyina afri ni mu na so ye afri ni so ne ahye woni monyam ewura de ne abankese edi be na wodi ni nti ene anwumre sane firi mrunkumo na asem na mane nko wiase afa na nyina onso de on bando e wo fon so mo hwe ye no ama obranya kwa onyankopon shodia ni wonyam no di ho adanse sampa e bro hwe program no wayen senchi no na brabo mena sini ni so de nkun monyam ye nyankopon ne abankese obi ntimi fa na ho de nye biribi jiso di firi so ama no te so pa cho se ho megu ye mu na koso amu asem ntenemu na bra ibe si dwumadi as wa fa hyase na fa kwa wie pa ye se be shon monyam yen cover guama Yesu wonu wantimi ntintim so ti koso am ya somdue ne kai na me ahode utumi nti babidi enu kan na share den da amen Sam yada se ene empire wabo ede ama ye ewo ene ye dwumadi a ye ba abidi eso yama ahwefo ene adofo no nyina akwaba esa mamo atrans biem se wo mobile phone no kura wo a ade ba kope ana mesire afiri ho se bomodan na share live video no eco groups WhatsApp Telegram Instagram, TikTok, and other social platforms in nyina subi na dwumadie no enye nkoso every say nyame asemu de wo body se oye ni say ya ema onyankopon so ene je wo ho enti mesra o se onsaka video no a share efama afoforo Kristo wonshira yenda amen yo nyamema
ene adofonom yegusua yebo nyame asemo dawuru ampa na debia no asemo aya na meta kane se ewiase wie biremu ne wo no enti mesre dodo a ehwe me ne ti nyame asem se bomodena na ehwehwe Yesu Kristo akira kwai na efa ne se wo kra no agenkwa ifise ade eche ade esen nyina no na nipa onkwamfie na sote nipa onkwamfie so ti se kimu a na je se oh boy oh ben asamado owo betima fa tambia kane enana ye nananom ene ye maamenom omutiri hu fo dwene a yeswe de wabe wuwo we ana ne nananom ne wo fa asenom no mo ben no bon se bata no a kire ne ba se ben wonana ibia na bibi wo be kire ode a kire wo hallelujah amen ene die ni wo sa biem dabi ene die ni ti wa black nyina na owo do mo okọ under age jameso amen amen dise wonim Kristo a hwehwe na kira kwai isanga oba de din da amen na no ye no bedi nkomo bise kwasiada no aha kwasiada ne be kasa na kasa ye no be kan ye tudin se ensumo subo aha se uba Kristo mu a esese oni Kristo ya pam ewo Kristo no enti apam edika no eye ensumo subo mu apam onkonkro ma ye ka ho asem kwasiara no enenso so Kristo de asem foforo bi ahye ya no a ye ne adofonom eba beche de mesra dodo a etiense ene message no mesre mu odu obia mabadua se obeje bre no atie bie asem we no so ye Kristo ni so nye kri obia fa ho obia yes so kwa sore so kwa sore efa ho so ye muslimi ni so ye Kristo ni obia eyi ni pa bi asem praise God amen masamwa anasamwa ede ba no yato din se Hwɛ W'Ano Kasa Yie Hwɛ W'Ano Kasa Yie so we mo TikTok wa bo mo dan like na share na comment Facebook YouTube ne nyina nso bo mo dan na yere sama me Hwɛ W'Ano Kasa Yie Denti asa me be se enwumere ye che sa asem ye ne se Matase wo se enenchirima yaba yenim kasa dodo no a yenim kasa good yenim kasa yes kasa yesua sam kasa yesua titibrem se enye titibrem kwa kane no ye yenim fie kwa those days se onu manu ofie na owie aduane na osoma se kofre wo papa se omra medidi a ye okwen fa so a ye kofre papa wa bontin amba obekono na papa ne namfofo ete buon man nsadwaase so buon man nsadwaase na papa tie ana se damiase oware ase enti wo kwa enye afi na akoka se da mama si wawie aduane bedidi se ye somaw na akoka kasa bi etesa eda no sam wowu na obi akora bi a okasa kasa ne bibia no emampanifo atwahie hunu se akora no onye nhunu kasa na entetea na wofo so de mano no enwie peye nti wo papa na wote ho a ema wo fere ewo wo mfafu anim nti kasa
yawofo ne mpanifo de hye ano ebra yasoma se ko frɛ wo papa bra na omedi di ne se okwa ase da mama se behwade yes simple na wonnim na akoka se mama se wa hwie fufuo onya wofo nti be wa asɛm ato because bema ne na fufuo nyina be wono se abrantie wei papa wei na yere adane jimifo ishanka oba dedi amen Mr. Master Matu din say Hwɛ W'Ano Kasa Yie. Yes, be watchful. Hwɛ W'Ano Kasa Yie. Eliba bebrebe sam anim sɛdeɛ yɛsi kasa dodoɔ no nso mu kasa yie nti no sam enei obi apam ne boafoɔ ai nanum kasa wo apam ne boafoɔ obi anu kasa akɔfa kabrɛ no tieniye obi anu kasa amene oda fiase asɛm bi a ɔka yɛnti mese masa wɔ badiri nsa Hwɛ W'Ano Kasa Yie. Hwɛ W'Ano Kasa Yie. Hwɛ W'Ano Kasa Yie. Kasa yɛ adeɛ a emu odu ɛmframa ɛna gyinam ɛmframa ɛna de ne nam tumi wɔ kasa mu ɛdi sɛ wɔnhwɛ wɔ kasa yie a ahombɔne bɛtumi asom ɛde ayɛ biribi ɛde atia wo Ishanka oba de din da amen obi asɔfoɔ wate asɔre na wɔte ya no sam wɔhyɛ aseɛ ne nipa papa o ɔmo ba papa democrat mi yɛ ma mo kɔ hangonwa barkasa wɔnhwɛ ne yie na wɔnsua na wɔhunu kwan a ɛsɛ sɛ yɛ ne nipa kasa ɛma nipa timi tena ne naase no wɔhunu nti no ɛnɛ akɔ ne ngonwa nena menka kyerɛ akɔ ne ngonwa Ishanka oba de din amen obi anu kasa apam ne kuru afiri awade ase nanso nanka bɛrima no nyɛ n'adwene sɛ obɛgyae awadeɛ no kasa bi efiri n'anum baa yɛ nti wotumi yɛ bɛrima oso baa ne me hallelujah amen sɛ mehwɛ wo soro ɛbɛsi wo fam a na waka ne sɛ yɛo sɛ mehwɛ wo soro ɛbɛsi wo fam a na ma wo su me ti na kyerɛ sɛ kasa a wokaeɛ no ankɔ yie gyame so amen amen obi baba hoba ɛnkɔ nyinaa sam ne kasa aka ho nanum kasa nyɛ me say sɛ wo life no so na wo media so na wo tiemi a tiemi yo na anwumiri me pasa me bie wo atwem awɔ ehisɛm bi ho atana ne yɛ nsɛm hyehyɛ dum ne adan ana ayina wo yakɔka mo asam ana me sɛ memu a ɛba yi antimi amaduru deɛ wo bi na ɛyɛ wo usubai o kasa anyɛ yo bia na ɛyɛ wo usubai praise God amen o kasa ɛnyɛ ababa ho a abranteɛ bi ahyia wo a ɔbɛ wow hwɛ kasa bi a otumi ka gyerɛ no kasa tantan bi yɛwɔ bɔ hɔ no ma sa mo study adeɛ kɔ akyerɛ o yes wɔne wo nante a ɔn sɛ relationship a ɛfrɛ no courtship yɛ na bi no adwene ɔn sɛ ɛyɛ adeɛ mmienu pɛ bi ne yɛhwɛ me study ne subae sɛ bi a ɔpɛ apiepie wiase wɔ no mu anaasɛi praise God amen ɛno nkoa bari wɔ bu hɔ a ɔkyɛke kasa a ɛfiri wɔ no mu ba ebi kasa bumbum gyen wɔkasa ɔnwene hɔ tantantantantan na buru ho fi kasa yɛsua gyeme so amen na sɛ woma wo kwa ma wo nkonkoro bɛtena mu a asɛm bia da a bɛfiri wɔ no mu aba no
Satan timi som evanya bibi ntia obi Ishango ba de din amen onse du ba bi kura Yesu Kristo Bible say ay Pharisee for o ntimi batoto na no ampa no mo position bi area ba afiri nanum no ma gina so ade ekuotia nanso man ntumi enya no kwa because Holy Spirit was dwelling inside Jesus Christ. Yes. So now go to Yesu. Ampa. Nti epobia wa mo bon. Na God Spirit aman kasa onka. O ze du baby kura wo se. Say ye fam ko gina empanimfu ani mu a. Mamo ndwendwen dia mbeka. Mamo ndwendwen dia mbeka. Ho no a ebeka akasa famumu. Ti kasa yesua. Ampa. Jemeso amen. Amen. Maza maduri say Hwɛ W'Ano Kasa Yie. Hwɛ W'Ano Kasa Yie. Tinano David abeka nsɛm bi ere kyerɛ awo nipa kasa yeka. Ewiase so obi betra saso waso adi a kasa tumi mo nipa di. Ampa. Kasa tumi ma obi abrabo hyai. Kasa atumi ma obi yiri kya. Jemeso amen. Amen. Kasa tumi so ma obi nkwanfie esote. It is all tia me na o hwa me o media so a evangelist so jabra me no kasa na me twa adwe asi kasa ye kano ya brabom. Psalm 34 verse number 12 to 13 yan hwa asem bia David kai. Psalm 34 verse number 12 what you say na mumu hwan na otwehwe nkwa ti asem ni anyumre Kristo san se nimisa oblipa bia na o hweyai na o tie nkwaje som nhyai hwan na wotwehwe nkwa orofo wo tie nyame asem na wo hwe me mpremprei radisi wi sa hwan ana ahwehwe nkwa na opo onyi nkyere so obehunu papa. Praise God. Amen. Say kasa nkwa nkwa eya hudu otu ampa de kura ye mpremprem ye baako ana daache ahema no epemu akoro no eno so gina brane. Okay. It is nkwa wa mi anu nyina wo yam oni babia. Yes. Anhwehwe baako nya baako wa kire Debi ni mienu ne nam. Jemeso amen. Amen. Na se hwa asase so de di kai a na se de kura ye ya David si ye mu hwan an wo hwehwe nkwa ana hwehwe nkwa na opo onyi nkyere so obehunu papa. aya question na David busai ayumire orofo awurade asanso busa o sai wo hwehwe nkwa wasi ye mu hwan ana hwehwe nkwa na opo onyi nkyere so obehunu papa. na afei opa onyi nkyare so obehunu papa. hallelujah Amen. ene mamafo aba 99% empanyi nkyare Debi sam dia semni o banyi nkyare yo si ane tada. praise God. Amen. Now so can you me yesu sa me kai pa 70s and 80s sisters so ya kwada na wusi so na ebia wonam street baby wonam mfikire baby na wusa brewo bi ba akokora bi ba basiro bi ba ne ja dan ko no kura ni kotokuro ba etwa sa wa kwada no utumri ka kokoche ko biar ba ko jano baby a woko bia no urukwa ko jan kanya mi nshira wuri ko jan hia wakajo se awurade nshira no aje so amen no aje so amen eno baza wo da ya oni mirika na wo shati kura bi nhyaw mika ketua bi wona boroboro fom uwi anu atia fachi ona no enkura na sakobo kwankura roba bo mabubo bia eti nyame nhyaw ye kachiraw ye kato so ro ampa ubenyire du ba bi no na abam manifest manifesting in physical ebe yase na obetire kumase na obeji kumase plot na osi abronsai Jemeso amen amen do sha dum ani kumase nsase ni mfia atwa hia ya ene ewo ho no nyina no tetefo no wasompao ani kasa efufiri ni pabirum chan eba ho mo nchero ana mu madidi na so sia hwe ne ya entirima aba ebinum nim kasa nyakurao echetuo
kamu pa kamu kasa Sam yezo says ya na lot of kura ho nchi wahye wa beba is it 10th January February ya omso mbeto fame matifuo bi no Wade mo bana ncha amen so so bi na ya bantan wasi so a bana so no kasa yo na won hweye na wo mo wano tia obi a wo shabre betima sesa ampa me serious ana me no kasa nwumre Jemeso amen amen so ya baba wala utia mi ahweye awo kasa oka obi no kasa amane yefuru mu ato because wo try ka tire mani so wasi say hey wo de otime wo ti say ntwaboa wo saare madam are na wo say are ide na how na wi say din say wo saare wo free hon mu a o se saa meme wo si say ntwaboa ba wo bia me ahwe ampa no me stamp team so spiritual ana sam ye ko ba nyina ho me ya ne mo ko ba ya ne ho mu na di afra ho mpa na di afra me so so me a ti asem ni ni mo jana ho so kasa yie Wade baba ne ncha amen obi ya nurse ni nyame na aboa okwa protocol na unyae de fa wo djuma protocol nurse ya gaza panie kwa wo kwa untimi wo praise God amen okwa particles ya di akura ma so wo akura panie eni bounce na wo panie na ma akura na wu kakra sa na de ndem musa na de nya baby ahye e de kwa de ho ma be ma praise God amen obi aba hospital ho na wo be wo a hwe kasa aka kire kasa bi aka kire no free ho on se free ho wunyina so asai zo ho ana ye mo hihye ho ana ye mo abo ye mo ahye ho ana ye mo ahye wo wura wade on sa wo no nya bi ebienum kasa anye kasa bi ntia wade mo wane ntia amen enti devil si ye mo wan anu wo hwe nkwa ana hwehwe nkwa na opo nyi ntie so ba unu papa brother sister mama eja engwa hio engwa sombo abrante ya wo wuyi se woti ase ana wo bubu ogutamu aka na yire ni baje ampa pole Jameso amen so woti ase na nsam ya no nyina twitwa enka na ni baje na so na wo uko eye ano baba yo kasa ya ye kan ano baba ye so wan hwe ya ena wi ase wi abrama ye tie no boni bani patri papa tu ti agura obi betima sesa wo dabre Mse Hwɛ Kasa Yie na kasa emu odu eye ade a etene esetimi ya ade a entene praise God amen kawa ne go Psalm 34 verse number 13 what you say eni ekura wo tetere ma obone ho it is so since ye penko de a de di kai ye re bai kura wo tetere ma bone ho ewo bone ho kura wo tetere ma ewo bone ho se bone ekwafu wi ase nyina tetere ma na ekwafa ba tetere ma munyi picture we monko bia ha yeso otafa ha no otako didie otaf yes monko tane na munku no techirema ya na yes adwuma techirema Jameso amen waba akwako se nyi sen ya okwa yaraza bia nya techirema no ne doctor ndidi ngomo techirema praise God amen so bi baba kro no awa twuma mu a brother aje techirema ya Jameso amen so bi basi sali ni esi ho ani ni ba bi atwahia adisi ni bakura aye techirema kro ya Jameso amen ti domi tu ya fosa kura wo techirema bone ya techirema awode ba ho bone ho ene wano na da asem ho aja utie me so hu yo wode wano kan ho men sam dodo de bia dia bache bia je so to ni pa obebre aja na dai bone ba ko na o ba na dia yaw enyo wala ba man nche amen obi nsu ya bata the same thing na u ya bata na utie me na u bia wano na utome o ma ane wo mo aka me bisa se so ntin kwani da chi saya edibe na wo abusuam ne brono so horo ya babo wo wo ya de ya beka jo so wo obefo wo obefo gwade baba nche amen it is a bia na wo fie kwa ni mu e bia na wo fie nkwa ni mu
me kanya mi mu asam no kwansam de akyerɛ sɛ Hwɛ W'Ano Kasa Yie wisa kasa emu odu ambɔne timi som ayɛ adwuma tie nipa abrabɔ saa na Kristo tumi so timi som ayɛ adwuma are tu nipa abrabɔ so ama nkurundie ba yes nti Hwɛ Wo Kasa Yie na wɔne kasa no ankɔyɛ ate bɔne ankɔfa do nneɛma tu obi so nhyɛ gɔba de adi amen kɔma me Psalm 34 verse number 13 wɔtɔ sae wɔse kura wo tɛkyerɛ ma ɔbɔne ho nti David sɛ kura wo tɛkyerɛ ma ɛwɔ bɔne ho ɛne wano wɔ nnaadaa nsɛm ho ɛne wano ɛwɔ nnaadaa nsɛm ho na gya sɛ ɔso wɔ sɛ yɛ mu hwan ɛna ɛhwehwɛ nkwa na afei ɔbɛdeɛ ɔpɛ onyi nkyerɛ onyi nkyare sɛ wobɛhunu papa na yɛ sɛ abrabɔ wei mu no yɛwɔ abrabɔ ne anamonto bi hɔ no a wotu a ɛma wonya asetena pa ampa nyini kyɛ sɛ wobɛ sɛ wote asase wɔ so hunu na papa a ɛdi yie a kasa value no yes dam kasa ɛmu wɔduo wodu paa kyɛngye nipa adwene no akoma asesɛ nipa abrabɔ kasa ɛtumi sesɛ nipa abrabɔ kasa baako pɛ bi kasa baako pɛ obi ne obi tumi tena na wɔsom no ne mindset nyina yɛ sika boss de ɛsɛ sɛ anyɛ hwee koraa no this year ending ɛsɛ sɛ wɔtumi pagya adeɛ bi mu oduro de kyɛ me ɛma yɛ no nti ne bu afu gyeme so amen nanso Elia ne Elisa nante yɛ no wampagya wona fama agyapadeɛ bi amfa nkyɛ no physical ɛyɛ kasa no wɔkae wɔse bisa me deɛ wopɛ wɔka yɛ no sɛ sɛ wonu sɛ wafa me kɔ a ɛbɛyɛ hɔ ɛyɛ kasa ɛbam nti biara no wɔ bi na te a sɛ ɔgye aseɛ forget about wona fam agyapadeɛ bi ne nneɛma bi a ɔmfa ma wɔ but value kasa a ɔka value no so ɔka nhyɛ nsɛm to abrabɔ so a be mindful sɛ anasɛ nyawurɛhyɛmu sɛ sɛretie biara no ɛbɛbam physical sɛ tumi wɔ kasam nti ebinom a mode ma no keka nsɛmmɔne ebinom a mode ma no yɛ bɔne mo sakra mo adwe nyɛ saa daakye mode nsa bɛgu mu ti na so na kakyi gyeme so amen Psalm 34 verse number 12 watwɔ sae mo hwan na wɔhwehwɛ nkwa nti David sɛ mu hɔ na ɛhwɛ nkwa na ɔpɛ onyi nkyɛ sɛ ɔbɛwunu papa na asase so wɔpɛ onyi nkyare sɛ ɔbɛwunu papa ɛne wɔnkɔ ne tɛkyerɛ ma ɔbɔne ɛne akora wo tɛkyerɛ madeɛ bɛe ɛwɔ bɔne ho praise God amen ɔba bɛsi a wɔsi soɔ wɔne aberanteɛ bi na twɛ mpena illegal ɛno kora bɔne wɔ nyamea nim sɛ ɔde aseɛ na wɔsɛ tuma firi bɔn no akyi ɛne bɛrima foforɔ sɛ da ɛnyɛ koraa o ɔsɛ mu soɔ two trouble one God praise God amen the same thing bɛrima bi saa na ɔyɛ wantimi ankɔfa ababaawa bi firi sukuu mu ɔmo kɔ midterms meboa na ɔma gɛ na bɛhyɛ wo dɛm na wo aberanteɛ tima atwa nkontompo ade akyerɛ gɛ na gɛ no so de ato nti no wafrɛ no ma na ɛka kyɛ ne sɛ yɛyɛ classes wɔ skul mu enti midterm wɔyɛ mebɛ fie ɛnyɛ yie enti sɛ nim sika ma me na wasa sɛne sika no bɛgu gɛ no wo no ne bɔe no ade twɛ manum deɛ huo wene saa adwo na adwo a na wasa nom chinafoɔ nnuro no hallelujah amen adwama nkoa brother sister deɛ moyɛ no sɛ wonem deɛ firi so baa ka wode wɔpɛ dadeɛ kyɛ bi ahyɛ gyeme so amen yɛnkyɛ dɔkyɔkɔ a wɔsɛ ne ɔkora ne tɛtɛrɛ ma ɔbɔne ho wɔsɛ kura wo tɛkyerɛ ma wɔbɔne ho ɛne wɔno wɔ nnaadaa nsɛm ho ne wɔno ɛwɔ nnaadaa nsɛm ho verse number 14 ɔkyɛ sa ɛyi bɔne ho akwaa biara bɔne sɛ adeɛ bi a fa no bɔne a yɛde yɛ tɛkyerɛ ma ɛyɔ no wobɛkya akyerɛ die na woayɛ papa na di papa kyi na nhwɛ asomdwe ne ti no praise God amen ɛfiri sɛ wiase wɔ no a yɛtem no sɛ obi anhwɛ W'Ano Kasa Yie a na berɛ bɔtumi sae nipa kura tumi ka sɛ wo W'Ano ɛnka nhyira nsɛm woyɛ bɛbɔ nsam nti baabi a wonam no obia kura ntumi mman wo gyeme so amen James Yakobo nwoma no ɔbɛka ho asɛm wɔse yɛano a ɛkuta yei ɛyɛ wuduro kɛseɛ koraa kyɛn poison enti ɔbɔ yɛ kɔkɔ sa
Oliba bia Hwɛ W'Ano Kasa Yie. Na kasa wo ka no. Okay. What do you mean? Amen. Amen. James chapter 3 verse number 6 to 13. James chapter 3 verse number 6. What was I? Boni tetrema to me yo. Boni area by tetrema to me yo. Said you tetrema to me yo boni sound to me your papa. Yes, any mama you. Sound to me your papa. But you are not the free tetrema papa etimio. Now what do you want to do? Jesu amen. Amen. Jesu bani ko otumi ya. Ko asema says. What was I? Tetrema so ye oja. Tetrema so ye oja. Tetrema ye wiase bi won yakwa mu a. Esa ye wiase bi awo yakwa mu. Eye de entene. Se ba wo gaza akwa. Eye ni padua no o se ye woni aso. Aso ehwene. Ehwene. Eto ananto yakwa. Nanso a. Tiri. Ampa. Edoso bebiri. Praise God. Amen. Anu ase tetrema nso eye wiase bi won yakwa mu a aka braba ye bɔ ne ho eye de entene na eye akwa bi wɔ ye mu a eye ade a entene eden kekeke ni padua nyina. Hallelujah. Amen. Me say sam ya kasa obi mbaba enko nyina na nim kasa nti ade ba ko guni pa ho fi pa ya na ye hwɛ ho ya na yetimi kasa bi a oba ne ho o mojam okomam ne ho nte ne ho agufi be ma wa masturbation ne ho nte ne ho agufi ne wa be ma ono oba da o mojam ni akeka kan sa ade ba ko se gu nipa ho fi a hinte nipa bebre dido ni agrisofo nipa ye kasa heka odi anopai o so de anopai hwe kasa bi a apia firi wanu wobu ogwasam wadan so de no pa kasa free na nimu ba no me kasa o kasa o ka kire ne ma obi na no odi nkura atem nyew uti so kwa ka shen kodu meso mo toda. Hallelujah. Amen. Misu brabre min kase wuwa fameko wale baba na ncha. Amen. San kasa wo ya ebirum aka ani tire ni babino no awon susaso boni a ebo ampa no working kai jame so amen. Amen. Jente do choko James chapter 3 verse number 6. What you say? Eden kekeke kani padua nyina. Babu na me kan ka atro no awrade sam se sa won sho kasa yi a e betem ne nkeka area ba keka woni padua nyina. Keka woni padua nyina ba keka woni padua ya gaza keka woni padua enyazi ya hwe wo agwatade fita hwe mu nemum ama wunya dim papa debi ye body anana nso bone ebata ho na ho nso hye ho sisa we na akokani bra ara obatra ire hanje ana hwe sisa we ye fra na bobonua na no oye ye ode bajo e chenkranto nu fonu wanu ya fra no amfamfri Pozo. Amen. So go kanwa na otwonto amfamfri obebu dieku na ye de sakasa we ato so na eya wode ayankekai o ayankekai sisa ekeke oni badia o eja me se ekeke oni badia bandia ekeke oni badia ti sakra wonje ne fu sabre ko no makasa hotia amra wonu jome so amen. Amen. And then I will not for share. Kasa bia be fu wonu ma bia ji so di ka di atamansa. John boy I was so. Kasa bia na kwase de animu. Kwase de animu de na hawadi. Sia de bia kwase ya. Di antetew. Abrandia me busa di antetew. Bia otetafo. Ti krom sei. Ya sam ya na me dwe ho amenti ase. Obi na no a kwase woni se Ronaldo eni bobo che Messi. No so ade so kwase ya na nim se Ronaldo Messi ni bobo che Ronaldo. Jimifo na no boy ya ye na nya penalty. Kwase ya na referee so wanyi ni ye ne. See how. Kwase ya sa. Everyday no pa ekokuma nyumira no. Waka kwase ya sa. Kwase no go ya dan mo ma. Ba bia na mpa bo elfa. Agodu na gubo ni huo. Kwase no go ya wusie kumo. Adini na afa. Jame so amen. Amen. Me say orofo say ya pasu ntwe mpa. Ame onyawo pon no adomo a yensu ye kasa yi mpa. Obi timi ko interview. Embassy. Embassy. Na num kasa ntini asa no. Ya asa no. Enye bi bia o. Na American embassy na one day hu na one kasa. Kasa.
praise God amen so when you kasa se de se kasa me se wonu nyam nhira bi no boafo bi be sanechi James amen amen Don't choko James chapter 3 verse number 6b what you say edenke kenke padua nyina adenke kenke padua nyina na eso enkwantimi a etwane ho firi awo mu no mu praise God amen nyame dwumani na ono oba bi din kuma ofon so nyame dwumani ai isa na hoye nyame adumo ene de ai ne mpa boy de odress adba na e kama pa o zao na e kama pa kwara no me kokuru na mtoyo o e feto pa me say me sure sa afi na say na ho akono chese na me hu ba bi peja na ma do ma kumam oh bra me da se pa praise God and so to nyumo sao aw bonyum pa me ma po asem pa o bonyum sa na ma feel sa ma ho ba atade so na feto zao na so tuni jinejinem oh bra eti etu wonyina wode a medio me da se ahofoni me wu ma praise God amen kasa wi awo kan no dwumani agu hu fi hallelujah amen agu hu fi ya poto hu fi papa ka chenzi ogobo daman vi so oba soro horo won se nyame hu bi wo mu nti o kasa no ho bete na so kwan fa so ane kasa o za tunu sintudia obi mpa bo agu nyina ye kasa bi adwaiwo ne bi keka o friend phone so asa nkwatata mu nko a fro ba phone so ma me fa na mama me e be wi ase no wakose ne pe from no was open no praise God amen na kadwumani a nyame asam ti o sa nyame asam turu asa za wo ya o klonkron a o de o ba mpa ba n'anim no e be wi ase no so fall into victim onzen and zay you say news in town dwumani bi videos ni pictures bi apia bonday apie live jene na mo nko a wanya yawe leak video praise God patata mo nko a ngwas angwas asam nko a so wan so ya obi betimi afa kasa so wa sesan hyebre James amen amen to mommy shi anu kasa ye amen amen James chapter 3 verse number 6 what you say edenke kenke padua nyina wasi edenke kenke padua nyina na eso nkwantim ye etwane ho firi awo mu no eso nkwantim ya etwane ho firi awo mu no etwane ho firi awo mu na efiri amane hu kuro mu ana so ano praise God amen nti asase ati so ne sam se won hwe ya obi mu kasa betimi amwa koda wo asam na America yes also betimi friends so no abo obidua kasa o kasa wo invoke ya na demons abesum na bam ena na James say kan ha wase eya enkwanchim ya yes wasa no etwane ho firi awo mu no etwane ho firi awo na efiri amane huru kuro ni mu na wasa ano enti abra oni babia babetena sasu we so na se be wo pa na tunya betena techerema so yes ena na James kan wase pa the so gro ho a sa tunya betena techerema no so no ebetima ye nhirama ebetima so aye bone ama ndiye kasa you know wo bi a etesa ni bibia sai kasa se won hwe ya ebetimi asew bibia na nyame so betimi dwane afiri wonjai praise God amen glory James chapter 3 verse number 7 what you say wase na ntoteboa ene ntakraboa ene mo wawia ene mo wo pumusu ene emo ewo pumusu na enipa de wonsu jojo won hallelujah amen oza samu ni nyina nipa na edi yesuo jojo mo da no ada so no asore ukọ abrochimemu a ene hunu sa ne man pa yi yes kwasi broni de ntete apatimi tete aboa saa na osoma aboa man ko di dwaba techere manwa ampa praise God amen to me wom ene me na mo no me mfa kasa ni agro jabi sam se wan hwe ya kasa wo bi beka no etimi sesan hyebre James amen we say kasa to me wom praise God amen na enipa de wonsu jojo won na ojuju won nyina na techerema de onipa bia ntume njojo no eya adebone a eya wuramfo a ewuduro aye no ma praise God amen wakwa yie eya bafie okwa wo fa nimpon te ho praise God amen ana ye buka
na wo suko no ma wo no fe na wo kura no wa start abrabo nyame kura na aboa na ase wanya 2x4 car bi na wo de ya na de abakuru mo abusuafo obuka chese wo no hu se wo high busuapani kasa no wa shout no praise God amen and that boy say abadodo na muade o sam muade kura ketekete kura wa shout busuapani se tata na wo shout ofafo asem ko na mo tam na twam tnaze woni nsu de kura o wona na mu wo fo mu na wo shout no so awe wo kasa too much twaso so twaso o so twaso me pede ho ya no kura me kwasa asem sia o me pede ho ya no kura no se huja ne sabengum wo wie akora na de jeme so amen iti adofo me de ya wo nche se ye bie no kura nsam so de akyerew se abraba na ya bo no de ma se yufuru wo nyina ya saka se ya abrante bi wu ya bi akwanyum gebi nyinse ne ono ankasa ne dia bede ne difu bi e wono so ana o kache gane se nyane dia gane ko kan ya no se didi gane atem na gane ko tena dwa na o pa ne to ase enuani ana oyi voku ye o baba yidi pransa no se wo no na nyinsai wo wonti ma wofo apome na me dia ba kire wo a wo se nya wo a asa di me matem me ma na wotwe so ano kan de obeka se wie motumfo yakoba nyina omuso masum adwaye aye moso hoso no koye no adwaye aye moso esi abonten hono ye sire demons ni si wo hono udwari wa no wura da makopa me na sabi sa adwaye ni bi ye de chance na aje opoto bibire wo nchenche ya omutadua asire bi wo akire na de dua bi atoso yara de ntoma na o de ntoma na sen so abajara ni ba no so na na asia tatai wonso team wawu kasa eja no kwai rade baba ne nche amen eti James say James chapter 3 verse 8 what you say na tetrema de oni pa bia ntumi nyojo no na ede ade bone ye hwanfo huduro aye no ma aya dia awanfo ne esaye huduro aye no ma ahyemu ma eno ne ade sira urade ne eja no eno ne ade sira onyankopon eno so ne ade tumi woni pa eno ne esa de sira eja nyankopon sa de ade tumi woni pa hallelujah amen odi agura betimi atome James so amen also was stating the clear was here the same nyankopon esa de dumi nipa ampa na just anume o babrum James so amen James be na won me hwe mu ye pa o emire bi my wife na wonam krum a wo ye adwuma ana okutia na crowd a chikakra ana okutia abrewa bi enachi mutia na nachi ai mama beresiwa nse otime kwa na wonan etie obi na achi ti otia na achi na mama no twa na no se eti wotia no wahu no so awo me pacho mehu fache me kafra ono se wabon futuro wase watia mani ase no wahu aso wakan no wase watia mani ase no wahu ono so awo pacho mehu fache me nti na taxi driver bi ejina hwa ozons ayi Dr. Mensa ozons wono sa hono Dr. Mensa ho wase na make wa na man bi jina taxi driver bi jina ho so wani no se ba me kotopa ma me ne chawsisi koto parchaw ano be bum kutudwe na ne sada ne sayem no pachaw ana driver no so ebe ka ho bi no se awo yesrew fache we hu ya kwada fache no o ya kwada sa o ko ni nyina no o dare eni so dia o de na nante but spiritual dia ni ti na si form dare bru praise God amen nanka we wo mu mpa futuo bia o mo no o mfa hwe ho no okay wo ti awro oh jawa sem hu yan ka mimitia o ekwande woni na won ko no e me ma menwe me ho na ke kri no ko ya na simbia koto no rade babo ne nche amen se kasa yeka nyame asam se
ɛno na yɛde hyira onyankopɔn na ɛno nso na ɔde dumi nipa ɛno nso na yɛde dumi nipa a wɔyɛ onyankopɔn suban soɔ a wɔyɛ onyankopɔn suban soɔ. James chapter 3 verse number 10 wɔtɔ sae anokoro na mu na nhyira ne no mifire saa anokoro yi a yɛka wɔ asɛm yi ɛmu na nhyira ɛne no mifiri ba ɛne no mfiri ba me nuanom ɛti adɔfo nom ɛnsɛ sɛ yɛnom ba saa ɛni kɔ sɛ woyɛ kristoni a wɔafiri wo nkyɛn ba saa dabi james bɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ woba kristo mu a ɛsɛ sɛ woma nsɛm a ɛyɛ na ma nkɔsoɔ na hyɛ nipa nkuran na ɛhyira nipa ɛna firi yɛno mu ba awurawo sɛm sɛ obi yɛ kristoni asɛm si yɛ ano ɔde duabo sanity ɔbɛbɔ dua sɛ sia mede samiti kotokosua praise god amen ana kristofoɔ a mɔmu kasa bi a meka medo nyame hɔ yie medo nyame no halleluya amen ɛnyɛ kasa bɔ medo nyame meka me bia meka makyiri kasɛ meka makyiri mehuru da meka mkɔgyae meka me baaboro kama bɔso meka mabɔ soɔ meka sɔfodi a medie kama bɔso adi bɔ bɛgyede maa me halleluya amen ne nyinaa nyɛ kasa papa yesu kristo sɛ ma wo ane nyɛ ane dabi a dabi yɛsɛ ntam kɛyɛ akeka yɛ ɛnyɛ gyeme so amen amen yɛnim kasa yɛnhwɛ ne ye gyeme so amen amen sam ewiase nipa bere a yɛbrɛ nyinaa ɛyɛ kasa o ɛyɛ kasa ai ampa nipa bere a yɛbrɛ nyinaa kasa bi kɔɔ so na amfane kwae ɛnti na nama mmɛma bebrebe si apini ɛma bebrebe si apini kasa bi kɔɔ so na nyɛ kasa pa dabi nti me no masɛm a meka no mato de sɛ onipa bi a wotami bia hwɛ wano kasa 2024 fie wura mu no be very careful be vigilant sɛ wonhwɛ kasa yie a ɛnneɔma pa bi bɛtumi adane I'm telling you wode fa kasa di agorɔ nti abinom a monsua kasa monsio na ɛbɛboam gyeme so amen awon sɛ Rwanda 1992 ana abrante bi kɔka kasa bi kyerɛ nkurɔfoɔ bi sɛ moyɛ cockroaches ɔmani ba ɔmo so no ne gya to Rwanda gyadam tusifoɔ abrante bi kɔka kyerɛ tusifoɔ sɛ moyɛ cockroaches na asɛm no trigger na kyɛ sɛ ɔnsa wokra james na wɔsɛ te sɛ kwayɛ woka ntoa so baa sɛ wɔ a ɛhye nneɛma bebree ɛberɛ nti na ma yɛanka hɔ no ɔsɛ wɔ mu yɛ cockroaches ni tusifoɔ no yɛ ntɛfrɛ ana asɛm no hye wɔ mo na ɛtrigger ɛkɔ wiaseɛ millions of people ɛna ɛwu wɔ Rwanda 1992 ne yɛ easy praise God amen ɔnsa nansan deɛ si wɔ yɛka ne sɛ ɔbo ase no ɔnsa yɛde ho so ɛbɔ man bi a ɔyɛ adwuma wɔ TV station Captain Smart very good ebi so kora bia na nkɛ nu nim ho hwee na bia yɛ wɔn mo mindset ɛna ɛkɔkɔ yɛ nnuom kɔhyi wɔ mu wuo nanso kasa ɛtɔ da ɔka ɛsɛ nipa bi adwene wɔn akoma nti asɛm no baeɛ no yɛabɔ ne di amfra sɛ wɔanka nke bia nka saa anamoto no kebino mu ntu ti sɛ wo adeɛ bia woyɛ bia no me sɛ sɛ ɔgasa yio be very careful so call some presenters be very careful sɛ wobɛtena afidie no na woma speech bia dwere ho mmienu wale babare nkyɛ sɛ ɔyɛ mampani na wowɔ abaa mu a so ɔgyaseɛ hwɛ wano kasa yie anyɛ sɛ kasa bɛfi wano aba no ɛbɛtumi kora mmoa lusu power yɛbɛtumi toadeɛ so kasa kɛkɛ no yes wɔtaa mo so a wonim sɛ waaba yɛbɛtoa so no yɛbɛtumi atu kasa bi a wɔba simpie so bɛka yɛ nti nti don't joke with yɛka ne sɛ wɔno nka saa ho ɛtumi sesɛ nipa ɛgyina bea nhyɛnka ɔbaadeɛ nim enti ewiase bra yɛbrɛ nyinaa akukuhwe aseɛ nipa wɔ ntwetwe de nyinaa ɛyɛ kasa Genesis chapter 3 verse number 11 Genesis chapter 3 verse number 11 wɔkyɛ sae na ɔka sɛ enti onyankopɔn de ahyɛdeɛ ama Adam ne ne yere sɛ ɔmu nne so dua wei deɛ hɔ no mampam sɛ nka sei ɛna ɔmu kɔyɛ asoɔden ɛna ɔmu di aduaba no bi nti onyankopɔn wɔ hɔ no sɛ ɔma me nkɔhwɛ me nam fufuo yi
obaya Adam ne yiri o mape be biafa ana otie mu from se mu wai o se ye hu woni yesuru ya dwane yakope be biahye yango ana wadi yakopon kan se nto yakopon tie mu ka se wan wo ka tere wo se wo dadaja Adam wan le ka tere wo sa wo dadaja tia me se wo se ni bia na wadie verse number 12 yes ana woni pa ka tere wadi se to ni ba ya fa na Adam ka tere yakopon sa oba de ne be ka me hono ayo oba na ha ba de ne be ka me hono awurade fa ni baba ne nche amen o ka sa wo kai wa nyene fu so antum dabi oba no a wo de ne be ka me hono nyankopon nim de wo ye hey me see kasa Adam ko kai we ko fa wa o ka sia ade be tu wiase ampa oba no a wo de ne be ka me hono a na jira say wo bu nyankopon nimtia wo bu nyankopon tuma wo ya no say anwe paye jame so amen eti esansa wo bia na no kan sa kasa ne pa ano nyankopon hunu say nipa eye bunia yefo njese mtia no de wa ya soka ampa jame so amen yete do choka wo de ensi verse number 13 yes na onipa ne ka kire urade se onipa ne ka kire urade se oba de ne be ka me ho no ma mi dwana ba ne bitie no ma wa dwana ba ne bitie ana wode yakopon ka kire oba no se ana o sa bisa oba ne se ana na wo yo sa ana ntina ya sa ana oba ne bua se oba nsu bua se ye ona wo no dada ma mi die praise God amen enka asami si enu an nka kotodwe fam kokora chopa di akiri mo sada mo nsayem praise God amen ewiase se obi a woni me pacho kan obre owiase pacho no so please I'm sorry ka obre owiase abai na unhira bebre ka akiri o kan pacho woni me so de nam nya atofom praise God amen ai woni se o kan me pacho no a nanim nya asai apapa sia he pacho keke so me yan so na o so me na woni me pacho ka sia ka na ano bra ma ba to apa obi a woni me pacho ka bia no sa wale to no ti ase a eden sa wade no problem bebe bia asundwe nko a mi wura mpacho na wutimi ka bi praise God amen me ka say me ni nyama ba from the be ma kura from me yere kura so ma ba from na kuma tuaso eja wa wade na gwawie ka bia wo so die hallelujah amen wa from wo yira pacho obo pacho be ma pacho ampa jame so amen we eye equal ampa equal no against when I bema enti so wa from kura o pacho na te bia we na pacho kwasase ma wudie wa from yire chi na yire kwaka ukukutua so obana na nsambe pacho you are preaching good sakra wadwen sakra Rade baba ne ncha amen enti abra Adam ye mfonsoa ko chene mra tutumu amo huru kasa ehu wanyam amo pa nyango boncha wa kanya ni se ni ba bra owiaso emo me se rebram ni awano akrisofo do do ashame nyamema me ba mo chao o second message we ya Hwɛ W'Ano Kasa Yie na wa mra daache na wa ntiru suo daache ishaga ba de ni amen nti enam se wo ka sa kasa no yayi no onyankopon so firi ahometiem dome wo o ka 1960 on ka wo 1619 on wa o dome wo o wi ado fa na pakan na pa okotena ba bi okotan nti kasa ya de a emu odu pa nti ebiru mu a me pa me cho mo Hwɛ W'Ano Kasa Yie mo nya extra careful W'Ano Kasa wori ba bia wori ba hia bia no Hwɛ W'Ano Kasa Yie yes nessa woni mu nyam ebetimi abon kasa binti woni mu nyam betimi apija kasa binti jeme so amen ayi abrantie we Joseph ni paje nya kasa aba nya kasa wo frefiase aba da wo kire dan ne se no se na ebetumi a yempenya nsafuo bi o kasa hu brasiam yes obi yedifo ba nyame de asem kire no pa but how to present it in wonimyo dide bia ma won sem no se mu ha hia kasa kasa kire penuma na wo do nsabon kumu kire me anya kura praise God amen o de nsabon kumu na kasa kire penufo rade baba ne nche amen
kasa ya kan wo we Genesis chapter 49 verse number 1 kasa efiri di pawonu mu ban ya kan James no ene Samson no o maiti ase se ye di hire Nyankopɔn ye sa de dumi nipa enipa no kasa etimi nyansunsanso pa e woni pa brabɔ so esa timi nyansunsanso bɔne e woni pa brabɔ so abraba ye bɔ no wiase we nyina mame we ma yeye we ma abɔfom we ayese ade ade nyina e nipa no kasa se ye kasa padi wachi a de wo ye bia yeye emfa woni odi obi pa so no ti ase de kasa pa ye kentire e kire woni ti no obako ni ma yes kasa ebi koso otitibrim Genesis chapter 41 verse number 1 yengo Genesis chapter 49 verse number 1 wacha sai na Jacob friend ne mase ebra bi ajabi tira ase wo madum yenu nti ne bra so ni oba do wu ana friend me nyina mommo ma no ana gaja se mu nyina mu mahia wa kura ase na men ka ze men tira mo ansa na me bra so mako yes enti Jacob friend ne man se di Jacob to sa friend me nyina ansa mommo ma no mu nyina mu mahia na men ka mo de ebeye mo sa na men ka de ebeye mo e di akire ni mo na di akire mu verse number 2 hallelujah amen abranti a wasi so a wo men wa wofo be wo mu ya na me ya obitimi siso wo mfane ma menya hwe dabi omfane papa nya hwe dabi ni papa ton kra kro ma praise God amen eso me girlfriend me friend nkran temma takorade every kuma so takorade no a pedro ayi ye kan say bosia na pa no okọ na ko badwama ba ene de hunu se kwa anwa o papa tie kurase ayi hayi ye kan say ofenso achiri ho ayi ofra wo so ma papa te raso hayi hallelujah amen Genesis 49 Jacob otonsa friend manyina omunyina so bai ana omo bai omba de ne sie ko Genesis 49 verse number 2 wacho sai Jacob mba muntie na muntie Jacob mba muntie moja kasa muntie moja Israel verse number 3 yes Ruby mabakan no mahode ni me mani asifire mahode ani me mani ya asifire wo broso wani diem wo broso awani diem na wo broso wo tumi mo kasa papa ne ka to ne mabra boso no wo so na ye bapani yes wo broso awani diem na wo broso wo tumi mo wo hihim sensuo na so hihim sensuo enti wo kan ye be firi won sa awurade fa bone nche amen wo ye bapani asema ye ka tie ne ye eye bloodline from abodi mfiti ase bapani bia se wanyere wo mpa bom anhwehwe Kristo tumi akira kwa ya wo do hia be ko wo mpa wo hia za ko bi so be eye babro abako sem na meka jere oro eye ade da ho eye biblical wo de opa kwa research bapani bia se wanhwehwe Kristo akira kwa yie na wanya mpa bofo no amonya na ho a wo de brebe ko wo enchirima ni nyina ba bisa ho abrabom because abodi envidi ase Adam na ya bapani meboa Adam ko wiase nyanu mi no hia no me otena ne papa ni mu otinisuo Adam tinisuo sa kopim se wuye disobedient no nyae praise God amen Jacob ni so wan na pani nyei so e ko wiase no ontene papa ni ma wotinisuo tiani mu no wa nyere na wa kana bra banze nkonu ya na ampai praise God amen abanti aka no wasem sesie Jacob Ruby no me bapani enye Ruby e ko wiase de na ekisiye ena ne papa e kan sembeto na bra boso na ni subanye those are the force they are what dey chire sua de di kanante ampa nti abanti a wasi so a wo de also woni wifo na be nante wi base na te woni bapani bra sakra wadio na bra krisom no wasi so abra bo ababa wa wo ye wo na ye bapani ya tantama hwe kristo chire kwayo anya sa wabra bo nyina so etimi hwias jemeso amen ebra na ayi Benjamin ayi kan se Joseph na wo shira enkura ni mienu no aso dane ne nsa gos ko huru se Israel mo no ketwa ne jinshira
na pani na asom ketwa nti papa no so ne ye frantia no so wone mame na no nsane na onsani fa no enkoda pani no so na benkum ne koda nifa no so say na spiritual no so third eye one was sadane no e yade na ewo Israel it so ya papa ni no anhwe Kristo tumi e kira kwa ya onyema time sesa ekodi nkura no ho yes na de bia wa ye boy na firi nyina mo no ya na kasa o aba e kasa jame so amen ka waso broso wani diem na obroso otumi na ohihim sensuo to kanye mefiri wonsa efisa ofro waja na ye kekaba mo nego anum na oku hufi nti wibe ene ne papa ayere akoko dai na mempa na ofro ye simo ni liwi ya nuanom wankanta ye niedeni akode mekra enko wanjinam mani monyam konfra wa asafo bi wani ya kasa aya nkomsha na Jacob wakato ne mabra boso mise kasa mu odu kasa ya de atumi di akire yes so say ya ebetimi afro bi so ama wonyina so abrasi amba so say ya wonyina so ebetimi asesa kasa binti yes kasa ko ya so no sa wo ni da na ya de papa ebetimi afro bi enu kasa so ama wodi na have ku aya ku no kura esa ya privilege Jemeso amen kwa Genesis chapter 49 verse number 6 what you say na mani monyam ko wansafum disabe ba mu ntino mani monyam ko wansafum efisa wa bufum na okum nipa disomu aguma sori a na omu dio na wa hutira mu na wasana ndwie disa abrabo wani ntino mi Jacob mi no mo mfa dwenda na wa tomi wa bufuo se so na anamuntu wi a wo 20 wa ya de wa tomi wa bufuo tomi wo se so eni wa ni brese mu odin na tete wo mu Jacob mu ti ma ba wo ma swete e wo Jacob mu wa hwete wo Israel nyina ka ba mai verse number 8 yes what Judah nso wona woni wo nuanu bra yi waye praise God amen wo bo so a bedu Isaka so on kwa de na dia na awreho kura wo so nuanu nyina no wona wo beye ayi adwumaden Isaka yefunu ahodenfo o Isaka yefunu ahodenfo obutumu abantem na ohunu se aha amabia ne ye dwumaden na wo ye no ono kwa de ohunu se ho ye ma no na asase ne ye se efe asase no so efe ma no na obre ne ho ene ne matrase ebe ne matrase de gia de so hallelujah amen ente dwumaden bia safo na ye oh ye wo safo no bi su o Ghana ampa de se won hwe na maame no papa no na na bi wo bi hunu aka kire o se wo bebre pa opa kopa chew praise God amen we are say kasa efri obienu mo ba ne dane eye dane na eye asofo ene awofo bebre so wudi o mano kasa ehu nchimu a asa obegina ba bia honye bia ntimi nyi yes obegina ba bia honye are ya na sa nsense mo bi ma TV so me antitibi obitimi kanu me kasa bi tu obi so na ye adwuma iti wodofo anwumre yi message amene wo kan matu de se hwa no kasa yi Jacob kasa wakato ne mabra bosu nyina ye adwuma ni nyina bam na menu mi elo so e whatever warencha amen tumi wakasa ampa tumi wom tumi e wakasa enti sansa tumi kasa wo mu ntino ya na onyankopon asem boye kokose yen kasa bebre Proverbs chapter 10 verse 19 yen kasa bebre risamo no a o makasa doso no obeye foso bebre e wo kasa na eden keke so bakeke woni padua na ehira bi kura na eba ebetuma batu agu amen ko Proverbs chapter 10 verse 19 what you say o say enfonso empo kasa dudum nya babro na aka no aka wo say enfonso empa kasa dudum na de o sanka na no yes o yinimdifo hallelujah amen ebi kasa o bi kasa papa ebi kasa too much kasa ba de broso aso no nkwa na wade agu aso no nkwa na epe kunu dinkomo tu aso no nkwa na epe ba aso no nkwa na epe yere aso no nkwa na epe kondio kazaza kamukura wagba ogwa se ni padudu otim fo so no kanisam sisa
wana wusu nhira kwayo wonu say sam kasa tente timi bo nhira bebre tugu ampa bebre kasa tente akonto ba kwa wo betu obo obi amane azidire obo obi amane obi oya da akonto no nko da me ka kire wo e ma so da ya abrante bi difuo bi ana janisi se huru mo bo so ba be fana ko me akowie because you ke na trapima mo de se mo tete mo de mo mume ko ba sa mo fa me nya hwe mo bo hu enche kura me kowie wo se he wo me ko ba wo kapre kura me mfama si ya wo kapre kura me koyi keni ba kapre kura me mfama wo de te anum sa mume makowie bi de me ko me dwane agya mo no mo bro ba ka ne se ya wo na ni ba so ro na ne wo fa asere nyina akọ oda so te wo ene wadan ko winsani dan kasa dodo hallelujah amen bible kura se kasa dodo ntobongo dabi nti wo ye nyema bia fa sie na bo wo nyankopon kuku mo mpai na odi tumi adu mpa bo na chi amo nyankunim dia danse jeme so amen amen ko enfonso mpa kasa dodo ti enfonso mpa kasa dodo na de wasanka na no ne yenimdifo na de wakana no tumu no wari aba yenimdifo mo yenimdifo woteni ni tachere ma yedweta wayiyim so amen je wakana no tumu no wenimdifo ampa ebirum kasa too much ade bi obewuru bia je so ka ho asam je bi obehu bia obeka je so ka ho asam wo kanya no se tetere nsa so wo benya asam wo me so obianum kasa de obi ko prison kasa wo ade ni ko prison obianum kasa amene wote abrochire obianum kasa amene wanya basobodi bi ampa praise God amen obianum kasa atu shirakesie bi ade adomo it is all over so now tell me nyame asam se menga jo se Hwɛ W'Ano Kasa Yie na me de metu fo se ma kasa e honte abre nyina mu ampa jame so amen amen also say kasa tentem pam funsuum enfonso mpa kasa tentem inti Paul ba ebetu yefo obetu ye hofo ewo Ephesians chapter 4 verse number 29 enche na de masa no ba we evangelist Sojewura and our team in K. Okay. We come as a Sokoban Wood Village. Two Faith Church International. No also Sambakeni. No Odifo software Sambakeni Jacob Bechi Asafum. Ukwera biano yeshia eyam pabo anapa no nkro ni ahyase ewetu ni apon. Ifiera bia watch night anajo 10 ni ahyase 3 am ni apon memenda eya anointing service. So hweme a number si na gu screen aso won. Wo show Facebook, YouTube fa number na frɛ na eni emehia na gi ensuo mu osubo yes na enyina sun Kristo nyankwa o hwɛ mo TikTok nso akɔ profile wa number ne da ho yesi ne jana no odin ene se na enya senketwa jame so amen yente do choko Ephesians chapter 4 verse number 29 what say mumma sembia enfra bia mfiri manum nti odofo wo hwɛ me na wo ye Kristo nie ye wo nye go bɔnu asem se menka jo sa mumma sembia enfra mfiri manum esensa tachirama eye tumi bi ojia edi atire na ye ade bonus aya ade tiri nti no wo se ye nhwe hu ye ne amasama enfra bia mfiri yanum na se boni aba bata wo tachirama ane nsam a wo ka ho a awiya no enye asem papa eti as a Christian there awurade sem tuo fo se ye nhwe yie ana anya de ba ya amasama enfra bia mfiri yanum asem a enfra bia mfiri yanum enfra na je se kasa asem a enfra asem a ehu ni mfaso kura emfata wo Kristo ni ha Kristo ni pa wo ye Kristo ni mapa bu okura ye sofo entronko bu okura wo ye dwumani kesie bi nipa jutum nipa bu waje Kristo di enwansam kwa ofafo no ofre obi a nyamansam woni ne yonkofo memahia adwamansam no maka pono hu akinye di pono hu akinye sa ode skip ko akiri kakra ko style no manganjero oso bo we de ma no ye fofofo mo wo so hwe na kwase akinye yama head da hallelujah no kan say yawo last bit ya bante bi na wose ababa ne man head sa anam sa na head na edi ade na unimo minima de kro
accident BC. I think say be media no so ka bi say Nigeria ho ba bi we famous pa and o de ko wura tri da bi ase and o mo ka ho asma no say o speed na no de ba ene ba bi ana car no articulator na abu sharp care for wuram di no say nka wo hunu o say nka private car ni hunu say articulator bi wuram nti wo hunu na o de ko wura car na say ne de ene no oba ne man head oba I am the head. I am the head in the idea. Was so see the no Sakoba in my mind. Go by my mind. Conform when they care to find conform so car when you don't want one a head and one. Aye. What a class was young Oma meaning so sheer biology, ocean physics, ocean chemistry. Now the corner phone that Kurano tablet no a laptop na ya taman say one van go your research. Go algebra. No, in the meantime, as soon as you see your head. Where's your biology? What is your head? What is your head? Because your algebra ne biology no. One on the internet is na head in the ocean or Paco Krabi. Actually, command head. Praise God. Amen. Ephesians chapter 4 verse 29. What does I? Mama sempia enfra fi manu mama. Eto onyame asam sem ngan cho do fa wo so me sai. Ephesians abro koi no. Mama sem enfra bia fi manu. So we na samwa enfra wanum. Samwa enfra. Many gam what say nyame asam say ye won sebo ma o ka egu ni padua ho fi. Ampa. Enti se sauna dia dia Ephesians abro koi so hu na sem bia na samwa enfra. Asamwa anya man koso. Yes. Chuhu free ho. Jame so amen. Amen. Yente do joko. Nemom. Asama ye. Asamwa ya. Nemman koso ehia. Nemman koso ehia. Na wode adom wona wote no. She shege skuso de da. Amen. Kasa bi obaka bia so buni babam. Bon makasa obaka bia buni babam. Buni babam. Enya kura o. Ebiro bi na me se me ba ware the same thing. Ego wi ase no cheso buma bu wo so ba ware nyama nutua wo ba ware manutua ye hokora na beto TV etikopo wo siesie wo dem nyina no nyina na siesie dem ho na me ya bofra kakra edu nyama wo fa mu no oba no kora ne hu mobo na me so mbe ware ya bu mabam kura simne ngara so to is it say nka mabako kura praise God amen mabako kura obu on man nu se me bunkrofo abam kwa dibu anke be yi pa so ka se bi obekanti aduma gwa na wanya bi se me say okoye because kakra na di peja ampa no na me bu abam kura school kura na be so to so wanyini da bia wadu di okosku akwere praise God amen no bu abam se abam poto zana ni babitie mo panko so ka kwa da bezo suaka untimi sua baby onya du ne de wo kra we titi ado wo age ne say 45 oh wa paka atwie ho hallelujah amen ade bia ya bambu nsem wo kra wa eye problem hallelujah amen ozo bezo sua babra kenkai na wo obi a wusua ayi babra ketwi ore na we edi sua babro masa tum na hu we de wuntimi pa baby kotna ya pakin ka fa wo so wo obu abamungu a enyo akozi bro me say practice makes a man what perfect ampa when see better no qualify enyu mi pa so to pa so obu enyu mi say dia wo say chance e obani na mi abi achi mo o say fa make man no a jeff with when say adom next time ma mpja biem praise God say ya when say adom so wasia se ni ato no anga o ene se asori na gina wo mbino ampo o mo di kan hu sa de na pa no bu boto ko di akira nko man tonum na won sia bada no won sia bada wo it is a birum ali sa ne mari betata wa enfo ate mano obi se enu na ya ne bu na bamro nkrofo nse wo mo kan wa ne bu na bam ebu na bam enya nyakora bi manu muskasa anye abi kasa anye
kasa ebuni babam eni ade ade nko a me na mo no se me no nam na se wonum kasa ne nhye nkran ya metwe me ho ntendem onye yes we are bonsam hon papa ntu yes hon papa ntu mu it is all obi nam na de bia no ne dia no ase nkran hyenim woni ani daso bi atwo firi ne nkai omoaw Jameso amen. Amen. Na me asam say. Ephesians chapter 4 verse 30. Na emamu hu Onyankopon onkonkona. Ode no asom ano no ama oje da no wure. Enti nyame asam say yamo kasa amfra. Emfiri yanum ma. Zaba hu onkonkona na wure. Ebi na to sofo no a no no obi kokodai no. Kasa ehwo ntie mani mfiri wanum ma. Akofum fum kasiye sei. Ekowi ase a o se me nyedua asema o se kan wa fum kese se o se me nyedua nyame adwuma na ye ne sam emra da ho pa o se wontimi mfolu atwo emra ne ahede kese da ho ehu wona ase se o ya sofo wo ye di wo be nyame adwuma ho mra no se enye we eto ko committee a e de ne o pese ye wo na we nipa bi so da so dinachi kwa so de whatever you are about nche amen ene nyame asam se yenhwe ana yama kasa ehwo ntie emfiri yanum amma asem emma nkoso na ye obitimi gina ni kuna nim ka kire ni din se oso ba na me oso ba na me okura ma me kama mbe ware wo na nya asem na ya asemwa ha ka wo gina wo se de nka wo gina hoi na asem na ya asema se de wo gina na wo nka nya asem na ya asemwa ka so wo be na ba na wa ka wo ku nya no wa kasa ya ke kana no na tutu nsembo be so obi ya wazi egu because of sanya we ya kasa na ni ba no se na be man ko afin wodi suni datoa but na too late it must have no kana matu di say yan hwe ya no kasa yi anje na bra wie ye nshaka excuse de da amen ewi asesam atemuda Onyankopon be velu kasa temuda ai azama na ye kana sam nyankwada asem o kasa ye kana Onyankopon be velu no temuda papa ne nipa nim ampa Oda asem wo Matthew chapter 10 verse number 36 so we dey so na o hwame a mesiti asema evangelist no kan ye kasa ye kana atemuda Kristo ebe volu papa eti Yesu Kristo di ka boye kokko o Matthew 10:36 Matthew chapter 10 yes verse number 36 what you say wasena onipa fiefo ben na tamfo waso onipa fiefo ben na tamfo de opena jana ne na cheme no de opeta na sane na cheme no onfatame na de opo barema ana obaba so obaba cheme no yes onfatame na de onfa na senua yes na woni mache no ono so mfatame what you say verse number 39 de ne nsa aka ne kra no oh nya ho na me I think say Matthew chapter 12 verse number 36 12:36 na me samo say yes ase hunu bia ni babeka no tieriye Matthew 12:36 yes wasi asemuru bia eni babeka no obi beka no babu hu akonta temuda praise God amen sam ensemuru ni bi ni de o he ze hunu pa ai nyamanzam ka ho nyame beto ne nkwasi ya nsuo no hwese de mframa esi afa nkwasi aframa dwama bi okobonti praise God amen o se ensemhunu kasa bi obi beka bia babu hu akonta temuda semhunu sese kwase a didi atem na wonsam so na bebu bem na o tunipa sade no so very dangerous o tunipa ho ai za brantie bi be wa Isaac ni Agnes ebeto dwa kasongo kasongo no the bro ayi bi kasa bi ahye ogbara de wa wo se de kasongo Nyankopon na aboni nipa ana wabu obi ne pepe ana wa ye ne hwene da dwa kakra ana wa ye na no da dwa kakra wasem enye wa hallelujah amen Nyankopon timi bo bi no amana ti kwa tententen wasem wotimi ma wo bi ehwene eye ketegedegede netal wo tise ayi ye kan se pensra erase tuato wasem nyame asam se
wana wonu asam so area bai ana bebu aten atemuda asem bi oni pa beka no nti asem bia na o ka no bebu ho akonta temuda bebu ho akonta daache won sem so won number bu bem nti asem aye kan wasase we so no day in day out no wonam so bebu bem se enya papa obebu fo na won sem so won number bu fo na eye papa nso a obebu bem asem aye kan mu odu pa it let us all value our language and also our tongue. Be a speech. Let's value our speech. Be a speech. As you say, my head I call English. Can I say adult education? He say back at some you have a translate. Brofun kwa ne be preach you. Oh me no kwa na me ga John. Uni jidi ala amojidi hwia na beti ase be se bitimi ka baako computers mi mu kakra be nti enya betra so na credit ka enya bi to ha na mi atai na no as I'm speaking right now God's spirit it is me wo mu so just say nyame hu mu enti message na ya ka no we are trying to tell you to repent from your sins so that God's spirit can dwell inside your heart. Kaish. So amen. Amen. Eti wano kasa ya ka was na aninnamu. Ampa. Nyame adwuma nya hangwa na ya ba no. Ya beto aso ono hwan nyina. Nti ya be practice ni nyina ka ho. Ampa. Obasre tinyago bo nsha. Obra me hiti wa ha. Message ne say Hwɛ W'Ano Kasa Yie. Edi Yesu Kristo asem no ka na o say. Matthew chapter 12 verse number 39. Yes. O say watwere say na de onipa beka no. De onipa beka no. Obobu ho akonta temuda. Obobu ho akonta temuda. Na won sam so number bu bem. De won so say enam won sam so. Na obobu bem. Woni say obi anum kasa am obi agya nyamsom. Obi anum kasa am obi agya so. Wa apam no. Esi de bia sam. Bi o ka kire ni. Wankɔbɔ dwaman wankɔbɔ korodon berkasa bi obi ka kyerɛ no no ɛte sɛ deɛ wapoma tuo watuo gyan ɛde awɔ no wɔde se ka awɔ na mfie ku no kasa a dangerous sam obi anum kasa apam obi afira so dem obi anum kasa ma dwumadi a odi no nyame mu no wagyan serious it do no na go bu sawa te akɔhye because of kasa ebirum envolu ampa so hwɛ yie ne nyame to ayaya no safo so mo bi gyan party a all pray e nyame mu asɛm da so atemuda ho ba kyerɛw ampa Johnson na no Yesu so gaza za do se mo hwɛ yie ne man to ntitua mu suntu dia ampa e fa so mo bi hwi ase wo nyame mu a e wo kasa bi mu a asɛm da so yes Jame so amen enti on say kasa ye kan on say kan Genesis no ha kasa timi mo bi bɔ na etena ho ampa obi so timi jafa hodie o ka Luke chapter 23:39 ya asɛmia no so ana Yesu sɛn hɔ owura bi ka sɛ ja okɔ ahenie mu a kai me ampa wanya ngwa anya kasa wase no kura me ka kyerɛ wo sɛ nɛ wobɛka mo paradise ampa abrante ba ko tare hɔ saa wase sɛ oni onyango bomba no a kwasia akobu obi proni akɔwia nneɔma saa asa akɔfa baka ho kasia na ya kyew ne yɛde wasase nua so nya yɛbu ateko a ne ho nsa wɔnwene ne ho praise God amen ɔsɛ gye ho na gye n'ani baa ne ho so no na wawu akɔhuna ma no wasama no praise God amen the same thing ɛna to Farisini no ɛne tugini no mo kɔ asɔre sɛ wanhwɛ yie kura mpa yɛ kura yɛ kɔ nyame fie kɔ bɔro kura dodoɔ no a deɛ abɔfo no kyekyera no mato atwene baabi because yɛm value kasa abɔfo no kyekyere nkɔfo deɛ atugu da bia o because yɛm value kasa kaa no nkɔ na nkani kuna wu kaa no nkɔ na nkani kuna wu na nsɛm wɔ no ma ayi lady bi ba ha na no kura no obi tia me na so di nkɔmmɔ saa yɛ latest obi anim ya no say sister no eh say obi ewu ma wo anam se hwan ya wo se wa anam se sa wo so hwe sister bi ba ye oba me che no say
brai we nice pa we din pa since am ba ha nyina mrantie ni nyina no as ompe kasa obi odin sa so de na me check pa ndi ya na mbesen ka me twebe ne pa o sia o me sere Saturday no ala nipa na ka chana me say was share sister bi wo ama de nya senketo a na me say asamba na wo ken was share was wo din na wo ye no chese wo huna chese wo hu de wonye kura dia na mbese me twebe no na no pa wo preachi e wa so dem won chese mitumo nyina ahwa na sister na ka jene say brana wo chese wo chese wo si wo ye kam a wo pese o twebe no wa ware you wo say sa osia wo wa ware young boy small boys are not the mrantie no mo ne papa ne nam nyoma ware o je se what target bia ene ye wa dwiye emfa so what target bia ye wa dwiye na emfa no na re no ware ntem za no osia adwuma no sa na ho mrade o ma ware nti also mu ye din a mu no obi anya free papa no be se asembia bebo mo nti o mo nyomo nam fofo ne ma ozo be ma de enye wadamfo no ba praise God amen nti ya hano ya team village hano ya adwumafo no enye adamfo ne ma o nti adwumafo bi no mo nsafo ahodo mu a mo ne ma na afefa namfo no mo nsage mo atwen munyai enye mo adwama ba mo enu gwase ba mo praise God amen enu obi akoya awakogina ni so kogina ni so difo pa kewu enke nyame difo no nza ne ma ne de enka eye wo yonko dwumafo no ana na mo koba idie ne ma ya nkete no obi to oba no when say that guy should be very careful yeah when we o jawra na ya family nka uka baby ya free ni baby ya beduro no ani adwuma da ya nim no enya sa na ma no praise God amen na nka ha say na wa betna na pompa ba na utwa ma no utwa ma ohuna ma ne tina ha say obi antu metna no discipline wa jame so amen is it say some no we adwuma say the nipa ni esi aba ho no nya sangeto so hwe nya easy kwa message in the media sabara no obi aye screenshot no dey send it bra abrandi yeso wasafum so o ya nu nim komonti no nu nim ko bra ye say abrandi yeso ne kan ba bro ai ya no no di for bechi na we sian yeso wasafum nsian nka bibia I say na kenka ye me fe abrante bi ni ba no so wase me ba mo akire me Psalm 1 verse 1 ani ba so no ne ababa anada no nada shia group of sa ko dan one here kasa also guy Proverbs chapter 7 ho ba abrante bi shi ogoshia ni wo nyina oba bi na de na no fenfen dada ampa waso to ne mrada sumbia for de nti na ni free no so mago wi asia no de ne ko se anoma na se ka da ne minu nti yanhia wo yie awo kasa ye de anoka ampa jame so amen quotation twato Colossians chapter 4 verse number 6 your last quotation so on me din komo ana se obana oni ebe yampa ba numbers ni na screen aso no Facebook and YouTube numbers ni go TikTok so de me pacho mo ko me profile wa number no eda ho ukuya da ebe enese na adaji ni poso pani bere nyame tumi ya tuma praise God amen nyame tumi ya tuma nti mo wa mu gidi asa mo mu ni daso awa brabo mu no me ka vulu kwari gidi asafo a yawo kumase sokobai wo village at the mouth brother we nyame tumi yes ani adanse a akoso ya na ya tia no isansa adwumafo ni nyina di nyam so ye adwuma ni ntino onyagopa besina konwa wa ha yes I'm telling you opa danse so wo benya na ehoma wono mu di adwempa ba amen Colossians chapter 4 verse number 6 yes wase mo mo kasa ho mra nyam dan kiri wom de nyame asam akatre anyumra isa o kinso ni awutie me na o hweme ma kasa ho mra nyam me ni ba wo hweme me ma me awutie nyame asam achia
abrantie na na utia konwa so api minister me ba mo chew abamu barefo binum awurade asam se men kan kira mo se mo mo kasa ho mra nyam dan nchini wom yammo de ma ye kasa ho nya de bai emra nyam dan nchini wom. Praise God. Amen. Obi ezabakani pa we preach so many years na ba na asem nanu asem nso abada because wonim kasa okay o preacher no di atem nko ateni nko a na ni ba koro no de wo ye do wonim se nya enkobe wonim se de wo ye ne ye etini wonini so wona nyame bie kwa no a kire onyama bi se wenya wanyenti no wo sesam fidie na akwa bonten na wo preach o media no so ana bonten a be mindful. Wano kasa yie. Hwɛ kasa yie. Nipa na de a wo ye ne nye but wan hwɛ wa wonim kasa be sa asem no. Asasem. Sam enyama aso make very serious o kasa me pa bet wonim kasa e be sa bonipa na kokora. O kasa me de bet nyama bi ni se de wusi presenting se me na yiro e betima sa pom nipa no ko amana ko. Yes. Jemeso amen. Amen. Don't say kwesera for to adwumbi. Asembi arame kano adibi arame ye anka se mi bisa se ebe ye Yesu fe adwumene depa asembi we organ ho ananke namu arame kano ken adibi arame ye anka se mi bisa se ebe ye Yesu fe okrisuni ade achi wanopa se wonyuno dwowa ahomachi o awurade se men kan kire o se ma ukasa homere nyam mamme adwuma no a wo ye no wodi nipa na ye adwuma and before say customers are always right woni nipa na ye adwuma hu said you see customers na edin sawo so abutrem me nipa hu wo dwo makasa no efiri wonu mo ba no epia enye kasa ekodum obi enye de ekobubu obi akoma enye ade a ebe mu obi akotim so wodam because antene ma yento kasa bitimi free ba wanfo bi anum ekoni kunu nche ama ne power nyina ateko asema mgazo ati aze ne power nyina ateko obitimi kasa bi kire ni kunu na wotwe na aduane kura no ebi ntona no because nanum nyina ato oba warfo sua kasa wate eja warfo sua kasa hu hawa ode kasapa ebetete wo yire ebeye wo ma ama suntua befie ho obetimi fra no se sofo sam bia wo yenyam adwuma eho ye enipa bampa abo nipa basore no but wonu ankese na adwuma efo no mo ye adwuma no ho no omo ye ya no mokọ omo ya no mokọ oya no de akọ hye baifo no otwa dry no sofo ewonum kasa na pam wa won kura I'm telling you the truth wankese wonum kasa na pam kura no a omo wo na ase no wankese agitum se won kontimi nya adwuma no but wonum kasa epam enkura na wonu omo ye nyam ye adwuma no sua kasa yesua nyantete ya power kasem. God bless you Obapa watching you live from UK. God bless you. Yesua kasa yami asam se yama ye kasa homere nyam dai ntini wom wonim se batem bia wo ba watete akora na makora na duni mpani fie so anka ba bia duni de ka ye nyam hye no abaya no ebe hye na wofo e na akora na tu firifie eda namfo njai o mamienum kasa bia nyanti apam ne ba yes nanum kasa apam wono ankasa no mafirifie nanum kasa apam ne ma afirifie ma omo mpa omo ma mekura nim ahwe. Hallelujah. Amen. Nyame asam se yama ye kasa wonya de bay emre nyam da enchini wom. Hallelujah. Sam enchini ye de day ye de to aduanim ye ma aduane ye de so ti ase se kahuro kra na won no a o de enchini gu ho no a e manam ye mmere
beans wo pese e ben kama ntemu a ye de nchen ani kan bi fra na ye kama hallelujah enchen wo de shade a ensa mpro ye de nchen sa te ade ho hallelujah amen enti enchen ya ade a esombo enti on say Yesu Kristo toda ni wo kasa na o de enchen eye mfato ho wo se moni asase so nchen no akanwe Paul so ye mfato ho a wo se ye ma ye kasa ho mere nyam da enchen wom hwan na sam wanu aduane ato nchen a enchen na woto ye no wo se aduane minni odi aduane no gese bia nchen na twam nti kasa no e will limit hwenie na mobile phone ne computers ne ade no kwa sa kwasi broni no kwa ye volume no a etra so ana bibia sei ye seteto ba bia kasa no bibia kama a obeti bibia kre sa na ye akristofo ne orofa wo hweme esese ya limit ye kasa limit o kasa en kasa bebre abufo ba hye obufuo so yedi akrokro ena titi nipa obi ye adwuma na wo ye no kompere adwuma de bia kasa ne nkure ne basa eja wadwuma ne begu sister wadwuma ne begu mame me kan nyame mu no kura kire wadwuma ne begu ankure ne ni ho wadwuma ne ni ho wo kwantimi nya adwuma no ewiaso obi a wo hia eti nipa no no mo ye adwuma no enkasa obi ne basa sabi adwuma no wafa na wo ye wo boa na so boa no utua nka enkasa ne nim tantantan sa obetimi de obi atamwa na sabi wode na busuafo nyina wuram enye kasa papa wasa yaba be ye kristofo a ye di kristo anamu achi no muma ye me kasa humre nyam da enchini wo mu na de bai na mahu sede mbebua obia na ye hunu sede ye bai mbebua obia enti ye ko bai obi betimi de asem bia beto ya so obi beka asem bia kire ye betimi ehia niema bi ebe ye niema eye abotesem ye te abubefu bere nyame asem utuafo ahye nkuran se ye hwe ye niama kasa no odin every ye no mu aba because the moment ya obama kasa din every one mu aba na ho bone besom yes ombe gina so ye adwuma bi atia wo de Paul utuafo ye me kasa ho bere nyam da ngine wo me to ma asem so biem obanyansafo ebu de ben kana asem adu beje wa ayatrema message na nwumre yi onkonkron nam yeso e de baye ni ewrade nhira wo se utie na wo hwe ye amen na woni atena be se do hwere ba ko ne fa amen ewrade nhira amen adomniti amen amen yenyankopon ya bangas ya dawa se show mu namkan fudi wona mako wa me hunu se wo se hwe ano ne etachina makasa yie na wa hwe kasa mbia akofa no me ya brenti so pa cho se hwe mo ma otum no nkonkon tremu na ban bia na ma ya hunu asem ya beka na shodu nkon mu no wutumi koso ake wona ma ya hoden ne hira yenda amen All right. Yeda Erade asibe brebe. Erade enhira ahwefo ene adofo mu nyina. Aye evangelist Ojera ena motemenka ene anwumre. Mapoma Erade enhira brebe mi ankasa me maame. Mr. Yebua Evans was God richly bless you. Obaya Santua or say may he strengthen you. God bless you. Obasnet mu nyina mobile life no so Erade Asia dodo a war life no so nyina Philomena say wa God richly bless you. Really miss you all, especially the studio. Yeah, it's true. We also miss you. Abigail Odru or Sheme or Facebook or say God bless you, man of God. Oba mother, me anka se menu aba Oba mother. God richly bless you. You are watching me live. Oba Linda, Linda, unim, Nyanko Ponjao.
nyame mane adofo yede wo esi wa hanom media enkasa ne ye David sabakani David dodo na frem ojara ni wo Kumasi Sokoba Wood Village True Faith Church International ye wo Sokoba Wood Village Bola Junction anampacho enne enwumere otemenkan me pacho se won follow me a obetimi a follow me our Facebook and TikTok no edini ya bakope Evangelist Ojera on Facebook as well as TikTok yana YouTube na kamanum TikTok Evangelist Ojera ana edin krona so na misade wo Facebook YouTube no ye Ojera TV on YouTube. You can follow me, subscribe the channel, like and blah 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 blah. So penyamia se no mo asoto ahodo a me pacho ubetimi follow me bebre no agu ho dodo he me TikTok no me pacho upefu message no a call YouTube and say Facebook a wo follow me ho a ubenya o hwe mo TikTok a YouTube link no e wo me page ho profile ho oboso a do be ko YouTube no akọ hwebi Facebook no so Evangelist Ojera bibia be kama na afi metonsa e de afre adofo no nyina ukwara we no ukwara bia empabo ewo Kumasi Sokoba Wood Village Chianama nebra na yamebom pae afi tienkabo na hye no so Kristo ya domo a eye ye giga empabo kese no giga empabo kese no a yesa afre no omuni mpae bo afi die no so e baso life and callet ewo eye bosume enan no mu die no bosume enan no mu me kire April 6 April and our program e baso hye so say e 1 week program enti hyase ne boabo ho na ebepiem Kumasi Sokoba Wood Village Bola Junction last year no obi biara obeye bibia hunu program series koye ayarefo ho to wo mutu kwan chese obi etu kwai wo mo hwehwe adwuma ekwa biebie awade ayaresa wo mo pon konkran nyame adwuma enya senketo asese adom na broso ha bete asase kronkron bohye kronkron asase enya senketo nyame tumi e wa ha pa True Faith Church gidi kokko Kumasi Sokoba Village na ye wo prophet sofo Evangelist Jacob Beche one na difo ene na pamfo ewo ha ye nyame adwuma no nukrem enti sampa boy mesra wo bia wo bia dodo hwe mo abrochiri nyina ne duwa mo fa mo bewuram dodo wo media no so mo hwe mo abrochiri nyina duwa giga omuni mpabo kese no enema bia koso boache eleswa no aso wache bra na onyankopon tumi emfa yeso na yensuel na enya danse enti edu ho afa ho bewuram giga mpabo kese e baso 6 April eye kwasiada kana hye no se eye nansom paibo aduane enim nansom paibo ene eye 6 April shedete ne so 6 April ye sha se kwasiada ne apem so sa na ye wie no eye ne memenda so nansom adwumadie enti edu ho abomodna ne fa ho hyem se wo pemu nkyeremu bia e pacho number no na egu screen no ese ho no e wo Facebook ni YouTube emo bia obefre bia e beje ofeso TikTok nso ko profile ho number no me pacho obetimi no di ho nkomo awrade nsha so penchiremu bia ofra no obedi nkomo nisi ha echia adafo no nyina ebreko integriso ya domo a ye besai ene wo ehia ebiem koso a na ene yentena kopembra Yesu Kristo ebeba shalom makramo YouTube so ya brother be so e de ne comment aba Yeshua TV o say nyankopon Aisha Evangelist ana oba Esther nyako o say hi good evening brother Aisha mo nyina yere mo besia ebreko Kristo yadoma ibesa ene mo ahia yakramo Kristo asundwe enkan bibia amen.